Kasa me nua. Mmoa kɔ aba biem. Ne saa gye so a me nua. Nyame yɛ adom a, anaasɛ Kɔtɔkɔ kɔ Bekyem kɔ Lusui na anka yɛhwɛ anim sɛ at least Kɔtɔkɔ team no antumi koraa wɔde point ɛbɛba fie nanso nneɛma antumi ankɔyɛ saa amma Kɔtɔkɔ team no. Meyɛ mewɔ gyidie sɛ anaasɛ meyɛ sure sɛ na wɔ ɛyɛ stadium on that day. Oh yes. Yɛnni nkɔmmɔ kakra mfa game no ho ɛ. Bismarck ma me nna wo ase na menkyɛ w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ especially Kɔtɔkɔ supporters once a ne fa bɔ mmerɛ a yɛn nyinaa yɛbɛka Fallos ho asɛm. Bismarck sɛ mewɔ Bekyem na in fact na ɛyɛ awerɛhosɛm yie paa on the day because me no lose na yɛ lose yɛ no na yɛ ma awerɛho, but chances na yɛ create na yɛntumi anhyɛ goals no koraa na ɛhyɛ me mu paa because ahwɛ a, to me no, asɛ Bekyemfoɔ bɔ just two shots on target. Ɔmo koraa dane ne yɛhwɛ game no bi wɔ ha, ɔmo nhyɛ da mmɔ ball huhuhu biara and ɔmo anhyɛ da nso ancreate chance biara na ehu biara. One create chance. Even hɔ ɔmo goal yɛ ɔmo hwɛ ɔmo hyɛ yɛ na ɛnyɛ chance. Na ɛnyɛ chance. Na ɛnyɛ chance. Nyɛ player na ɔhyɛ ɔbɔ bɔɔl kan no, ɔbɔ ɔbɔ na Dabi. wɔn adwuma sɛ ɔbɔ bɔɔl obetumi ahyɛ. Ne bi a ɔbɔ bi afam Yes, I kɛkɛ. will say sɛ wɔyɛ very intelligent because ɔhwɛ the position of the goalkeeper ade aseɛ na ɔsɛ maame ntura bi na menyɛ dɛ mehwɛ sɛ ɛbɛhyɛ. Ɛbɛtumi ahyɛ. Anaasɛ nhyɛ ɛna ɛkɔkɔ hyɛɛ. Nti in fact ɛda no deɛ, to be frank with you, me werɛ ho yie paa because bɔɔl deɛ ɔbɔ no sa nea ɔhyɛ wo no, ɔbɔ hyɛ no sɛ ɔhyɛ wo a, wohu sɛ day na na nyɛ. Nti in fact that Sunday no deɛ, I will say sɛ na Kɔtɔkɔ na luck ɛni afa sɛ na luck wɔ ɛfa paa deɛ a na wɔ sɛ ka first half no koraa no na wɔ sɛ nketumi hyɛ bɛyɛ two three goals. Yɛbɔ kɔna bi ma bɔɔl no bɛ hyehyɛ play players ne nan mu ama kyerɛ sɛ baabi a wokye koraa bɔ agɔn fa yɛn no na onua na ɛ ɛ na ɛha adwene wata aseɛ. We created a lot of chances, we created a lot of chances. Nti yɛwie yɛ supporters no mu nyinaa ka Coach Ogum, Coach Ogum. Meka kyerɛ mo sɛ mesrɛ wo, for once deɛ, moma yɛ ne yɛ support yɛ players nyɛ dɛ ɛnkasa because wonya saa chances wo na wobɔ to gu a, I don't think sɛ you crucify your coach. Bismarck, ebia na Ogum no wɔ ne shortfall sɛ dɛ ɛwɔ hɔ hyɛ ahyɛ sɛ onipa biara ɛwɔ asase so, obiara wɔ ne shortfall sɛ dɛ ɛwɔ hɔ. But nneɛma bi wɔ no sɛsi a wotena ase na wɔayɛ asɛse na wɔsɛ ah, wei deɛ daabi, memfa wei nkɔnkɔnkɔ hyɛ coach because on Sunday no, players na ɔmo ɛɛ ɛɛ ɔmo starting game no, ɔmo angu ɔmo ho anim ase, ɔmo bɔ ball yie paa, but in the end no, we lost. Saa na game no teɛ, game of football saa na teɛ. De bɛyɛ kɔm a ɛsɛ lose, win or draw, nti deɛ wobɛnya no ayɛ de no afa nsa, but win no deɛ, lose no de wonya a, me nua, na yɛ na ɛyɛ awerɛhosɛm paa. Yɛ na ɛyɛ awerɛhosɛm paa, yɛ na ɛyɛ awerɛho because mɛba ha earlier on bɛka sɛ I am telling supporters we are not going to lose that much and we lost. Nti ɛyɛ awerɛhosɛm bebrebe, nti yɛmfa nto yɛkyi na yɛndwene the next match no. Yɛsei no woka sɛ wɔn analyse saa game no a, menhunu analysis a wobɛyɛ a ɛde saa three points bɛsa bɛka Kɔtɔkɔ points a yɛanya ho wate ase. Wobɛyɛ a wobɛwie no na ebi kora na akɔ blame nipa, blame na na apenkra kora na wɔ nipa akene so on the day wate dɛm ekyirɛ wei. Oyɛ a wobɛbu wo start blame game sɛ ɛdɛn abɛnya obi a wode bɛakɔ akɔsoɛ no so. Wode bɛkɔ so. Meka sɛ Kɔtɔkɔ no saa bere bi a sɛ nneɛma nkɔ yie a, obi wɔ hɔ ma no wɔ asɛm bi ehu ahura koraa da mpaase bɛyɛ 20 years, wobɛtɔ ɔkɔtɔ kɔfa de aba. Ɔka asɛm koraa tumi so wode ba ɛnɛ morning days nsisi so. Nsisi so, baabiara. Mfa But baabiara. na ɔde yɛ dɛ ɔde bɛ make ne case, but wontumi bi grudge saa nipa korɔ no so kɔtɔ kɔtɔkɔ bɔbɔ ne elose a Bismarck yɛ na nneɛma nkɔ yie koraa o. Ade kyena wokɔ adwuma koraa na Na asɛ yɛ wo tetɛ na woyɛ na ɛnyɛ easy. Yɛn mo koraa deɛ, memfa me ho nyɛ example. Bismarck, Kɔtɔkɔ lose match a, ebi wɔ ɛtumi ka me wɔ a whole week nyɛ ɛtumi sɛ me de because obi ɛtumi frɛ wo nsɛm a ɔbɛka akyerɛ wo hyɛ sɛ na wontumi nso wɔtu fo sɛbi sɛ ɔdi w'atem o, sɛ wɔtenten o, so kyɛ sɛ wontumi nhunu asɛm a ɔyɛ dɛ wɔka, but ne nyinaa mu no, wɔ so wonya abotam nipa kɔ no pour ne heart out. Madam bi frɛ me from US, ɔsɛ, "Chairman, mede anoa aduane, mesi mehwɛ Kɔtɔkɔ match ma bɛdidi. Yɛwie match yi a, mentumi nidi." Na wafa atade agu ne ho ne kɔn no yɛde sɛ wɔkɔn yɛ a, ɔsɛ ɔkɔtɔ cafe na ne ase cafe hɔ sɛ wode meba mekɔtɔ bi abɛka ho. Ɔsɛ ama sɛ me drive o ba menim baabi a mekɔ bɛkɔtɔ cafe no, yɛfa sɛ bɛsɛ ahanom ne ɔsɛ just 0.6 0.6 kilometers, ɛnu 1 Ɛsɛ kilometer nwa koraa o. Nwa koraa. Ne kɔ duru, but wa drive more than 10 kilometers, oni mi bɔ ɔkɔ no asɛ wɔ drive kɔ nti mi ne ne kasa nyam sɛ wo nua, mesɛ wo de san ɔkyi bi da fie. Ɔsɛ bla ahyɛ sɛ mehunu deɛ meyɛ me ho koraa wate ase. Nti no wei na yɛgu so a yɛtu yɛ players ne fo. Yɛtu yɛ players fo sɛ abere biara no, wɔn bɔ bɔɔl no a, wɔmfa wɔn nsa nka supporters no akoma. Wɔmfa wɔn nsa nka akoma. Na wɔn sɛ deɛ akoma no si yɛ dɛn, esi bɔ. Na wɔmfa mmɔ no wɔn mu yie ma. Adɛ sɛ nka yɛ players yi take wɔn chances a, I wouldn't want to single out any player. I wouldn't want to single out any player. Emu tu pɛ, emu Wate tu aseɛ? pɛ fa pool mu Emu a. tu pɛ fa pole mu a. Kebia nkɔmɔ yɛ Ɛka ayɛ different story different koraa na koraa. Different story koraa na nka yɛka because first half no Kɔtɔkɔ nya clear chances, about three of them a yɛ squander. There were some of the chances koraa no na ɛyɛ so easy scoring than missing, but say we still managed to miss those, I mean, scoring chances. Nti na ɛyɛ asɛm pa. Nti dɛm aka no sɛ supporters mi yɛmfa nto akyi kɔyɛ wɔn ko kɛseɛ pa da anim. Nyankopɔn ɛbɛnta kɔsiara na yɛndwene no mmom ho because wei ne deɛ ɛyɛ spilled milk. Wɔka sɛ wo cry over it a, I mean, you cannot, I mean, get Ɛnsa it ma back. Bio. Ase awie, nti let's just forget and then I mean, start thinking of our next home match, which is Nyame adom a ɛda Kwasiada against Nations. Last season ɛna Nations joining the Ghana elite division no na yɛne wɔn kɔ bɔɔ wɔn first match wɔ yɛ papa Abrankɛse. Yɛ papa Dr. Kwame Kyei Sports, I mean, Complex no, wɔn sɛ yɛ ɛndi 2-2. Ɛndi 2-2 ɛna yɛ reverse fixture na yɛbɛbɔ Baba Yara Sports, wɔn bɛhyɛ 1-0. Bɛhyɛ Kɔtɔkɔ. Saa match no kora na meni Ghana na matu kwan, nti mi deɛ agya me nam a ɛbɔ mpɔ na mewie sɛ mekɔ kyɛke flash score ahwɛ a mekɔ kyɛke abla a Ɛhyɛ Kɔtɔkɔ Kɔtɔkɔ. Ɛhɔ na medu me phone na mekɔpɛ bia na medae baa no koraa sɛ lucky na menni ha, nti wofrɛ koraa na ɛyɛ sɛ wo reaching me no na ɛnyɛ easy saa, but still ɔmo mo abrokyi ne they still manage to, I mean, get me and ɔmo keka ka nneɛma bi a agya basa nya abobo ne yɛnya yɛ di ɛne yɛ di. Nti obi wɔ no sɛ wɔka nsɛm bi sɛ ɛyɛ asɛm a ɛha adwene kɔ ma ne nka efi ɔnyɛ ka wie a ɛbɛfiri ne mu, ɔma ne hyɛ ne mu a ya ne ehu deɛ bɛ. Nti da bia me Kɔtɔkɔ supporters no, ɔmo a ɔmo ni Ghana na mesu ɔmo paa o. Kwame Bismarck, ɔmo a ɔmo ni Ghana na mesu ɔmo paa. Obi wɔ hɔ ɔno nko ara amane Nyɛ na ɔwɔ no obiara amane na ɔwɔ no, ɔno ɛne nko ara no na nka ɛwɔ hɔ. ɛnyɛ nkyɛn na ɛyi. Onye obiara ɔne ne bɛdi nkɔmmɔ. Wɔn a yɛ korɔ no koraa no, obetumi ayɛ ne ho bibi koraa because Kɔtɔkɔ no, sɛdeɛ mi kan sɛ ɛyɛ Asantema agyapade, yɛ som Kɔtɔkɔ, yɛ nsɔpɔto o, yɛ som. Nti hwɛ sɛ adeɛ a wɔsom na wobɛkɔ da sɛ wasɔrɔ dan bubu agu fam. Kwame Bismarck, hwɛ sɛ de bisa ka ho so, wate ase? Ɛnyɛ easy koraa. Nti supporters no, ɛnyɛ pleasant sɛ four matches are possible of 12 points, ɛtumi anya just one pɛ. Sɛ nka exams yɛ nka ɛtwerɛ a wahwɛ koraa, nka exam na no koraa nka wɔmfa biribi anhyɛ wɔmfa biribi anhyɛ wɔn anim, wɔde red pen bɛsɛn mu na wato paper no atwene koraa. Wɔde na wɔtwerɛ F20 anaasɛ wɔtwerɛ F100, ohun de wɔbɛtwerɛ. Nti ɛbɛyɛ sɛ wɔtwam na wɔde pɛ baabi de ato na wɔbɛba koraa sɛ wo koraa na saa paper no koraa sɛ wo deɛ koraa nyɛ dɛ nka ho. Woanyɛ bi koraa na kyerɛ sɛ nkɛyɛ. Ha na kyerɛ sɛ ɔho ɛha adwene yie paa. But de bia deɛ meka no sɛ Asante Kɔtɔkɔ, yɛwɔ the management, yɛwɔ the technical team, which is the I mean, the coaches, yɛwɔ the players and the supporters. Yɛn nyinaa, on the day of every match no, yɛyɛ adwuma bom. Bismarck, yɛn nyinaa yɛ adwuma bom. Obiara deɛ a wɔyɛ bia no ehia te sɛ ɛba na sakyematoɔ ba dwumadie no ho a, yɛntena baabi ɛmfa blame no ɛma baako, yɛmmɔ baako fɔ soboɔ. Soboɔ no ba, wɔ sɛ yɛn nyinaa kyɛ wato no honam akwan anan na mabobɔ no, wɔ sɛ yɛn nyinaa kyɛ ayi ayi wɔfɛn sɛ soboɔ no na obi afa kakra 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 kakra. Nti yɛn nyinaa kɔtena ase a na mabusa mo sɛ ɛdeɛ na me supporter chairman maa nyɛ ne yie a maa match yɛ lose yɛ. Sɛ mɛntuma nfa mi solution a, na makɔ abɔnten akɔbusa supporters deɛ na ɛyɛ a ankɔ yie. Obi bɛtumi ade solution ayɛ dɛ aba saa. Na technical team no nso so ɛyɛ dɛ ɛyɛ saa, na players nso yɛ saa, na yɛ management team led by yɛ adeɛ nyinaa Nana Apenkra Kɔsi wɔ mira mi bɔ mu ase kyia wɔ dwumire yi, yɛ hard working, I mean, IMC chairman. Saa na wɔn nso so yɛ, na wɔn nso so yɛ dɛ, wɔn nso yɛ saa anko yɛ, wɔn nso tra se sɛ deɛ bɛ na yɛ so yɛ anyɛ dɛ anko sɛ deɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi acorrect ho sa mfo biribi wɔ hɔ, problem bi wɔ hɔ na sɛ wɔntumi a yɛfɛ biribi ha na wɔntumi amfa ne the problem na ama ade ne ba na, I mean, you can never solve it. Oh, I mean, nti ɛha adwene yie paa, but mɛsɛ obi biara sɛ statistics no anaasɛ stats nam de ato ama sɛ last season na yɛn nua mu nketewa Nations FC adwane the elite, I mean, clubs in Ghana here a wɔn first match no, yɛkɔ bɔɔl do, second match wɔn bɛhyɛ 1-0. Nti yɛ ka head to head na Ɔmo wahyɛ bi one ti Kɔtɔkɔ. Ɔbi tiɛ wahyɛ one a ɔbɔ Asa draw abɔ nso. Draw. Kɔtɔkɔ nso lose one ɛna ɔbɔ draw one, nti ɔbi tiɛ. Nti yɛn mu sɛ ɛho sɛ ɛkwan bɛɛ so na yɛfa so akɔ second round yi mu. I'm sorry, ɔmo second season yi a sese ɔmo mpo na ɔmo sɛ da second yi, ɛkwan bɛɛ yɛfa so yɛkɔ akɔhyia wɔn. So ɔmo wɔ form. Ɔmo wɔ form Ɔmo wɔ yie form. paa. Ɔmo tumi tena fie hyɛ 3-0 nyinaa. Ah, nti yɛ soso there will be a turning point na nkɔmɛ adi kɔsi ada. Kɔtɔkɔ no, me nua bɛsima, yɛmfɛ ne hahan nkɔ aprɛnke nsɛm fie o. Biribi na ayɛ biribi ntra, biribi na ayɛ biribi ntra na nka yɛmfɛ ne hahan nkɔ aprɛnke nsɛm fie. Ɔsena atakora ɛyɛ sɛ last season at this time ne yɛwɔ 10 10 points points. Na ne yi Yɛwɔ 15. 15 points. I will say sɛ this season koraa no ɛyɛ failure as compared to Yeah, last season. because last season no deɛ wohwɛ players a na ɛwɔ hɔ no ɛne nnɛ yi a wɔn yɛ far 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 better than players a na wɔn wɔ no. But ahwɛ pre season na sɛdeɛ supporters twi bɔ mu sɛdeɛ yɛsi bɔɔ yɛn players n'aba so na ahwɛ sɛ starting season no asɛ nneɛma ɛnhyɛ da ɛnkɔ yie na. Even this season koraa no, pre season akɔtɔkɔ team no nya na yɛ better than deɛ wɔn yɛ no last Wate season aseɛ deɛ no. Biribiara na biribiara yɛ better than last season deɛ. Yɛ players yɛ better than them, yɛ pre season was better than them, everything better than last season no. But deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ wɔn sɛ this season yɛtɔ 15 new players. Yɛtɔ 15 new players ɛna season wei yɛ players no esua paa. Players a yɛ register no esua m sɛ if my memory serve me right at 22, 23. 23 or 24. No, 24, m sɛ 22, 23. Nti saa wode 15 ba a, emu sɛ wo sɛ sɛn na ɛkaeɛ. Ɔsɛ wɔn ɛfa sɔm na wɔn yɛ 23 koraa na de 15 bɛhyɛ yɛ sɛ na 12 players na ɛwɔ hɔ. Ate aseɛ. Ah, 12 players sɛ nka bɛkɔ 27. So 12 players anka bɛyɛ 27. Ɔmo nduru koraa. Ɛsɛ bɛyɛ 7 players ɛna na ɛwɔ hɔ. Ɛsɛ 22 a ɛyɛ 7 players. Ɛna na ɛwɔ hɔ. 7 players na ɛwɔ hɔ. Ate aseɛ, 7 players na ɛwɔ hɔ. Ɛna yɛde 15 abɛda abɛka ho. Bismarck, football adaptation no ɛnte sɛ adwuma biara o. Bismarck, nnɛ yi wotie sɛ wofiri fie wei mu kɔ different house a, wɔdwuma no a woyɛ no koraa woanhwɛ obi koraa hu sɛ afei na wadwan no wɔ mo, because wɔdwuma no ne nature no yɛ different from footballing. Ɛna yɛtɔ foreign players five, ɛna ɔmo nyinaa na ɔmo yɛ integral part of the team. Ɛna yɛsan totɔtotɔ other players from different clubs in Ghana here a waba Kɔtɔkɔ, different environment. Obi koraa mpo no ma wɔn hyɛ da ntena Kumase kase metena Kumase ayɛ adwuma da. This is the first time nipa ne bɛtena Kumase sɛ ɔbɛyɛ adwuma. Nti change of environment change of nso bɛ environment ɛbɛtumi nso affect ɛbɛtumi no. Affect wɔn. Ɛna no mmiri no ɛnɛ mpo na meka sɛ abɔ bi akyerɛ abɔ bi awie ebire bi a atwa mu no, Kɔtɔkɔ jersey ne yɛn nhyɛ no jersey biara biara. Ɛyi safo gya fi mo bɛka saa asɛm a wɔn bɛgye, sorry, wɔn bɛdi asɛm a meka ho adaseɛ. Obi a ɔte wode Kɔtɔkɔ jersey no hyɛ no koraa wanhwɛ no sɛbi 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 na ɔyɛ gya ɔyɛ ayɛ nneɛma bi koraa yɛ dɛ agu ho Ɔyɛ asɛe no. Ɛnyɛ wate dɛm hyerɛ wei. Ɛnti no yɛnya abotɛ mfama yɛ team no sɛdeɛ yɛka sɛ na turning point yɛ week 10 no anaasɛ after week 10 no. I'm hoping and I'm trusting sɛ Nyame adom da kɔsiara will be a turning point. Ɛno nti supporters no ma obi anka sɛ 12 points ɛnyɛ mu one nti no yɛtena fie. Once yɛ side ha sei no yɛne yɛn protest no ne sɛ Kɔtɔkɔ lose match ntimi nkɔ stadium, but aborɔfo no a yɛsu ɔmo football no yɛ no ɛnyɛ saa na ɔmo ho deɛ ne teɛ. Ɔmo deɛ ne deɛ wo lose kɔ a na ɔmo ba park paa yie na ɔmo de ɔmo placards aba abɛkyerɛ wo sɛ nea ɛkɔ so no yɛne nyɛ dɛ. Ɛhɔ no na ɔmo kɔ akɔyɛ ɔmo Ɛhɔ no baako demonstration. Demonstration no, ɔmo demonstration normally no placards mo kasa kyerɛ ɔmo ano o. Wɔte sɛ deɛ no apagya ne placard ne dɛm bi ɔbɛ make sure sɛ camera ne ba no so pɛ ɔsɛ ɔmo make sure sɛ deɛ egu placard so no ɛwɔ sɛ ɛkɔm a obi ahu sɛ sei na mayɛ no. Ɔmo tumi kɔ han plane nyinaa na ɔmo atwerɛ gu so. Mekae Arsenal de ɔmo atwerɛ "Wenger out" na ɔmo akɔ han plane na nam wiem na yɛ sɛ bɔtɔ. Ɔhu dɛm kyerɛ wei, but on the day no ɔmo nyinaa so to hɔ ɔmo sa hwɛ ɔmo match no because sika na ɛwɔ sɛ ɛkɔ team no hɔ no deɛ ɛyɛ very important to them. Sɛbi sɛbi sa ɛɛ wo ne wo yere ko a, ebi na ɔde wo ne yere sa wo ne wo yere ko na apɛ sɛ yɛkɔdi asɛm na sɛ bi a wasɛm nyɛ korɛ yɛ mpanimfoɔ bi tumi ka bi boa wa menya akɔ ahomabɔ. Wo ne wo yere ko na sɛ ɔmɔda akɔ ahoma dɛ ntumi nso wɔgya nti ɛkɔta dɛ mɛdi asɛm no deɛ wahwɛ a wobɛdi fɔ. Wasɛ w'asɛm koraa. Wate deɛ mekyerɛ wei ha saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Nti sa ɛkɔba sɛ Kɔtɔkɔ team no ɛnkɔ yie a, nneɛma ɛnkɔ yie a, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa ne yɛboa because normally every time bia no Kɔtɔkɔ supporters na serve as the number 12 man ɛma Kɔtɔkɔ no ho ni yɛ dɛ ehu de bia meka sɛ aboa Kɔtɔkɔ mɛtɛ na ɛma ne ho yɛ hu. For that matter, Kɔtɔkɔ team ne mɛtɛ ne supporters no sɛ tutu mɛtɛ na ɔba Kɔtɔkɔ na ayɛ te sɛ aboa biara obiara bɛtumi ayɛ dɛ akyena we. Nti in this case no wɔn yɛ ne team n'akyi na yɛnkɔ support team no na yɛne mpanimfoɔ gu so yɛ dɛ ɛkasa na Nana is very listening. Yɛn mu bi yɛ very listening. Ofrɛ nnɛ na me ne lady bi kyate ɔwɔ Turkey na meka Bismarck me ne na akyate more than one hour. Edu baabi koraa na afei agya type na ayɛ audio audio ɛna ayɛ dɛ ɛba asɛ team deɛ ɛkɔ so no ɔsɛ bla sɛ yɛ suspend me wɔ adwuma mu because Kɔtɔkɔ match no me stay late. Ɛhwɛ yi ɛnu mi ko do adwuma no ma yɛ late atoa so mprɛnsa te sɛ yɛ suspend me wɔ adwuma yɛ ama me one month suspension. Ɛbɛ bɔ mpa sɛ ɛbɛ so na me ntoa so biom. Ɔsɛ sɛ Kɔtɔkɔ koraa wei ni yɛ anka yɛ ha no those matches na wɔka nyinaa no so ansa Kɔtɔkɔ ankɔ yie, lose yi. Ansa anfa ma no ɔhono baabi a akeka akɔduro. Yɛwɔ yɛn mpanimfoɔ bi wɔ hɔ, wɔn wɔ adwuma mu US foɔ no wɔwɔ adwuma mu no na ne hands free hyɛ n'asom na wɔretie na wɔretie sɛ wɔn ahwɛ a goal ba koraa wobɛ lose, I mean, Wobɛ lose wobɛ lose concentration. Concentration koraa. Bɛteɛ mu adwom goal na afo bi abɛhwɛ wo. Machine bi na wode yi so wobɛkɔtɔ ne esi wo nan so. Nti sɛ players no. Na ne supporters no, let's go on Sunday to the Len Clay Sports Stadium ne yɛnkɔ support yɛn players no. Na wɔn hu sɛ even deɛ wɔn sɛ Bismarck sɛ biribi to a ɛna wɔhwɛ adɔfoɔ calls o. Biribi to paa ɛna wɔhwɛ adɔfoɔ calls. Yɛmfa so wo ho mfa wo bi, wo ho mfa wo bi ne adade na wɔhwɛ sɛ obi bɛfrɛ wo. Yɛsɛ awerɛhyehyɛ firi nipa ho. Nti yɛnkɔ Nyame adom da kɔsia na yɛnkɔ kyekyere. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛwin match na yɛkɔbɔ against nations no deɛ a, ɛni kwan sɛ kɔtɔkɔ yɛbɔ empty stadium. Ɛwɔ sɛ yɛkɔ because nations wɔn support no, wɔn supporters nnuru Asante Kɔtɔkɔ supporters no. Dabi, dabi. Nti sɛ yɛnkɔ na yɛmfa supporters no nkɔhyɛ Ɔpanama ma na yɛn serve as the number 12 man na yɛn make sure sɛ Kɔtɔkɔ bɛwin that match no. Ɛkɔba saa deɛ ɛbɛboa yɛn. Ɛnyɛ saa deɛ a, ɛnɛ ne yɛde team no hwammɔ. Da bi a meka sɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ, ɛni kwan sɛ wɔyi sika ma sika no go waste. Because biribiara kurowa ɛyɛ biara, ɔde Asantuma sika yɛ biara no, ɛngo waste. Adɛn nti na yɛn as a team yɛde ɛbɛma yɛ sika bɛ sika wɔde ayɛ invest wɔ team no ɛba bɛgo waste. Ɛni kwan sɛ ɛba ne saa. Nti mɛsrɛ sɛ Nyankopɔn adom a ɛda Kwasiada no, obiara yɛnkɔ Barbara Sport, sorry, yɛnkɔ Linkley Linkley Sports Sports Stadium. Na yɛnkɔ na yɛnkɔ support team no na yɛntumi win saa match wei na biribi anyɛ dɛ. Yɛn start mfiri hɔ nom. Ewie a, mu yɛn nso yɛkɔ the Lions den, yɛkɔ Dɔmaa. Yɛba bɛdu Kumasi nso a, yɛbɛbɔ against Heart of Folk. 2024 yɛ yɛde nka bɔ Heart of Folk akyi mprɛnsa. Sɛdeɛ mpanimfoɔ so ka no sɛ kwakyɛ deɛ ntaa so mprɛnsa, wei deɛ yɛde nka ntia so mprɛnsa. Nti wɔn bɛtena ase yɛnsan hyɛ wɔn the fourth time anaa? Saa bere na wɔbɛka sɛ bia wokɔ akɔpɛ baabi. Sɛ ɛdɛ ɛfɛ sɛ sɛ this year mo kɔtɔkɔ ahyɛ wɔn two times this year. This, oh, sorry. Thanks for the this correction. year. Thanks for the correction. Sir. Thanks for the Sɛ ɛyɛ three times, baako ne yɛ 2023 3-2 deɛ no. Thanks for the correction. Sir. Nti But no. as I consecutive three times, ɛna ahyɛ wɔn. Nti wɔn nso ɔno nso so ba this time ɔbɛyɛ n'adwene ɔbɛyɛ prepared. But yɛ kɛn ho bɔ mu a ɔyɛ prepared sɛ deɛ na ɛwɔ a ɔde bɛpem. Na ɔbɛyɛ bi a ɔba a ɔde bɛyɛ ɔde Ɛmfa. bɛpem. Ɛmfa. But sɛ kɔba si yɛn ntɛm ate na wei nam ha na wei nam ha deɛ a, ɔno nso ba, wɔn ba as a force. Ɔda aseɛ. Sɛ ɔmo team no korɔ ɔmo apeke. Ɔmo Nti no apeke. gyidie aba mu. Ɛna mo nso ɔmo to nnwom, wɔn a na ɔmo sɛ yɛn mpam Afei kɔ deɛ Watara fo apeke, nyinaa, afei deɛ mo sɛ apeke, ɔmo apeke. nyinaa to nnwom a ɔmo bɔ Watara ba. Saa na game no ti o. Saa na game no yɛ dɛ, saa na ɛteɛ. Ebi ɛbrɛ bi yɛ sum brɛ, na ɛbrɛ bi nso yɛ sedeɛ brɛ. Football no saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Ɛsɛ Watara fɛ ɔmo nfrɛ no ɛyi Ten Hag biom. Ɔmo frɛ no Hansi Flick. Ɛyɛ o. So ɔmo sɛ de wiase si teɛ. Saa na ɛteɛ nti mesrɛ mo sɛ yɛnkɔ so ansupɔto yɛ boss. Nkase bi a ɔkɔbɔ betumi asɛe goal nti for that matter na onni akyire biom. Ɛkɔba ne saa a ɛnyɛ adwuma. Ɛmmoa yɛn. Yɛn supporters no, yɛn a yɛasupport team no akyɛ, yɛwɔ mpanimfoɔ wɔ mu o, ba wɔde yɛmfa nso yɛyɛ tam yi koraa. Yɛn a yɛasupport team no akyɛ akyɛ no, yɛka sɛ bɔbɔ coaches ne players a wɔaba kɔtɔkɔ team no a bia wosate ɛ ɛ ɛ support team no a, wontumi o. Because wɔn dɔɔso. Wɔn sɛ wɔn baa owie koraa ɔgya contract no ɔkɔ. Obi wɔ ne contract koraa so a ɔkɔ baabi foforɔ. But wo no emu na sɛ he na wokɔ. Ne baabi Wokɔ akɔ. kɔtɔkɔ secretariat a, yɛnni contract wɔ hɔ, yɛnni contractual agreement wɔ hɔ. But coaches wɔ contract wɔ hɔ, players wɔ contract wɔ hɔ, other technical staff no, office staff no, obiara wɔ contract yɛ de ɛwɔ hɔ. Yɛn ni yɛnni contract because team no yɛ yɛ dea. Nti ɛdeɛn na wokɔ sign contract? Sɛ wonni contract deɛ a, adwuma no nkɔ yie a, you make sure sɛ you will like keep on investing kɔpem sɛ adwuma no bɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ yie. Saa na businessmen no nyinaa yɛ dɛ ɛyɛ. Wɔn a wɔadi yie business wise ɛwɔ ɔman yi mu ha no, me me limit me to Kumasi ase no. Sɛ wokɔ na sɛ nipa no bi a wɔka kyerɛ sɛ wɔde wo tena ase na wɔakyerɛ wo sɛ deɛ n'ahyɛse yie a, woanhwɛ yie koraa na wobɛda wote sɛ deɛ wɔka no nyɛ nokorɛ. But na nokorɛ paa a ɛwɔ mu no ɛno no. Nti yɛsrɛ sɛ this season no, players a wɔwɔ hɔ no, wɔn nyɛ bad. They only need a push. And the push will come for the supporters. Let's go and push them on Sunday and we'll get the three maximum points. Right, chairman. Player fɛ na bɛta mo a ɔsɛ bɛka off air na me ne wo di ne ho nkɔmmɔ sɛ aberanteɛ no ɛso areport ɛwɔ training, ɛbi mu kora kyerɛ sɛ aberanteɛ no ebi a Kɔtɔkɔ ne Nations game no obɛtumi abɔ bi. Aberanteɛ no ne ho nsɛm te sɛn? Ɔnura mete sɛ ɔkɔ training, wan training ɛna ne nsa sɛ ɔkɔ yɛ, I mean, work kakra kakra kakra. Abɛtamoa is not going to be rushed. Abɛtamoa is not going to be rushed. Ghana ha nyinaa yɛka team a wɔwɔ medical team papa a ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ. Obiara ne ne medical team du Kɔtɔkɔ deɛ. Obiara medical team yɛ dɛ ɛndu Asante Kɔtɔkɔ deɛ. Nti no sɛ ɛba sɛ player pira ne when he will return a, ɛnyɛ supporters asɛm. Ɛyɛ medical team n'asɛm. And deɛ aka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ they shouldn't rush him. Hey, we can play and win the offense nations match no without Abɛtamoa. Abɛtamoa, okay. Mpanimfoɔ ma ne ho ntɔ no papaapa. Na menim sɛ yɛn mpanimfoɔ mo yɛ listening. Nti wɔn a wɔyɛ sɛ Abɛtamoa ɛkɔbɔ nations ɛnte saa. Abɛtamoa afei koraa na wɔyɛ ɔno a wɔte no on his own. Ɛnɛ yɛ Wednesday, we don't want to rush him. Ɛsɛ ɔno a ɔyɛ ama ne ho atɔ no kama. Ne ho tɔ no sɛ ɔba a, na sɛ biribi asi pi asi ta na yɛ sɛ Yɛde bɔɔl ma no a, ɛnyɛ ade na ɔkɔtwe ne nan. Wɔn sɛ bɔɔl no sɛ wo hand hɔ yie na sɛ bɔɔl pass koraa na wɔtwe wo nan. Ɛyɛ na pains kakra wɔ mu. Ɛno nso na woanhwɛ yie koraa na obi ba obi bɛ sɛ bi epira wo koraa. Onim sɛ woapira nti no Thank ɔtia so you. kakraa bi a Yes. wontumi mmɔ biom. Nti abɛta mmɔ dɛ ne ho bɛtɔ no yie paa ansa na ɔba abɛyɛ dɛ ɔbɛbɔ bɔɔl. Ɛɛ nti yɛtwɛn deɛ doctors no bɛ dɛ bɛka, but wɔn a wɔn expect no ɛwɔ Nations FC ma Kɔtɔkɔ match against Nations, they Nations should no limit deɛ. their expectations no. Mpanimfoɔ no hwɛ ma ne ho ntɔ no. Ne ho tɔ na ɔbɛboa Asante Kɔtɔkɔ paa, me nua. Yeah. Right, ɛtie no yɛ Chairman Alexander Asare-Manu ne yɛtene ka no. Yɛnkɔ.